obiara na esi wɔn kwan o. Ɛyɛ wɔn ase no. Ah, Naomi. Ruth awuridi ahunu sɛ ɛwɔm sɛ ne kunu no wawu. Nanso maame no ɛna wo ne kunu no. Nti ne pa na wɔ ne kunu no mu no. Saa ne pa no wɔ maame no mu. Nti Ruth redi hunu sɛ no. Sɛ mema maame nko akɔ a ɛnyɛ sɛ ɔbɛwu kwan mu o. Na mmom mentumi nkontinue ɛma nya ne pa no to the end. Akyerɛ yɛ biribi. Amen. Amen. But Opa ɛwuli sɛ I'll turn back because ɔtenke simple. Ɔtenke flesh. Yes. Baabi a mti ayɛ ma me. Tenke ni mu anim yaa. Wọ́n yẹ sẹ́ but Ruth tenke in future. Future. Ɛno no. Abusuafoɔ tie ɔdii n'akyi Naomi sɛ san. Nsae. Naomi bɛyɛ standing block ah. to Ruth. Paa. San. Ɔsɛ Yɛ afɛ na mebɛwo. Yɛ afɛ na mebɛware. Yɛnti asɛm a Ruth kae. Wɔsi anse me sɛ mensan. Ɛnɛ fa saa deɛ wɔyɛ ɔmɔto. Gyeme so amen. Ɛma obi ɛnyi wo mfiri nkwagye a wanya no. Be determined. Mm. Determination. Gyeme so amen. Amen. Ruth sɛ Naomi mase. Anse me sɛ mensan. Mene ɔpa nyinaa na bae ɛna wo se yɛ nsan but ɔpa kɔ wonim adekodeɛ nti a mete a wɔsɛ daabi wɔsɛ meka kyerɛ wo ɛnsɛ me sɛ mensan mefiri no akura yi de asɛm no ye wo nyame aha na ɛyɛ me dɛ ɛbɛyɛ me nyame wo kurom ɛbɛyɛ me kuro wɔde aseɛ Baabi a bɛsie wo no, ɛhɔ ne yɛbɛsie me. Ɛnse me sɛ mensan. Asɛm no bae na wɔn hunu sɛ this words no wɔyɛ ho hwi a ɛnyɛ ye. Mepɛ sɛ ɛnɛ atiefoɔ a motie me nnɛ anɔpa yi be very careful. Satan ɛbɛtumi awura wo sɔfo maame mu adiscourage wo. Mhm. Amen. Satan bɛtumi awura mmakuo ne dɛm abu wabam. Amen. Amen. Be very careful. Na hɔ. Ɛma deɛ asie no ɛnyi wo mfiri nkwagyeɛ mu. Dabi dabi dabi. Deɛ hu deɛ woyɛ. Nti Paul sɛ ɛdeɛ bɛn ɛdeɛ bɛn ɛdeɛ bɛn ɛna bɛtete me ne Kristo dɔ a yɛwɔ no mu. Jesus. Ah, ah. Mepɛ sɛ nanɔpa yi ma wɔne mmra ho so. Amen. Ma wɔne mmra ho so. Gyeme so ame. Wɔsɛ deɛ na bɛtete me ne Kristo dɔ. Kristo dɛm ahohia. Mepɛ sɛ nanɔpa yi adɔfo a motie me wɔn sɛ wote fie sɛsɛyi biribi yɛ atew ne Kristo dɔ no biribi yɛ atew ne kora no nso wɔn asɔre biribi yɛ atew na wɔso wɔn nkɔ asɔre ne nyinaa ne sɛ bɛrima bi wɔ asɔre dan mu hɔ hyɛ wo bɔ so ɔda wow but I want to tell you bɛrima no nya wo nkwagyeɛ ahene o nyɛ wo nkwagyeɛ dabi Dabi a saa man no Satan had that small no purpose. Nti. Sɛ wɔn bɛyi nfura dum mu. Amu nna hɔ. Gyeme so amen. Amen. Wɔn bɛyi nfura dum mu. Na Satan review ɛwɔ sɛ ade a wɔfa so ɔbɛnya wo ɛne saa adeɛ. Ɛne hɔ. Wakoma wɔ mu no. Onya wo korɔ no. Wakoma wɔ. Gyeme so amen. Amen. Na ɔma bɛrima no bɛtena bisa ho sɛ mmarima bebrebe gu asɔ dɛm why so ɔno nko a. Hmm, na wode kɔ di ne ho. Nti wɔyɛ wɔyɛ wo standing block. Yes. Yɛsi akwan. Kyerɛ sɛ mene ɛma kwan ɛma ne kwan. Ɛma ne chance. Be serious ma wɔn nsa wo ne sɛ wɔsa start church. Amen amen amen. Gyeme so amen. Amen. Ma wɔn mmra ho so be serious. God bless you. Kyerɛ sɛ mene ye hwɛ ma ma menka no korɛ nkyerɛ wo. Hmm. Ah, ne nyɛ deɛ mekɔ na mehu n'anim koraa na deɛ mɛtumi atena dɛm hɔ na kyerɛ sɛ you are thinking flesh. Eh, you are thinking what flesh. You are not a correct Christian. Oh. We are aimless. Oh. We won't think in future. Paul sɛ menka nkyerɛ sɛ bɔ mmɔden na yɛ wo kra nkwagye. nkwagyeɛ ho adwuma wie. Obi nyɛ ma obi o. Obi nyɛ ma obi. Obi nyɛ ma obi. Nti sɛ nipa no ase ɔpɛ so ɔbɛware wo na wuri a ne ɔyɛ nipa aforɔ ho adeɛ forget it. Ma wo nsa so praise nyame na da nyame ase sɛ sɛ nka baabi a wokorɔ no ɔmpene so wasi kwan ama wo wayɛ sɛ ɛna awurade ayi wafiri mu amen don't cry nkɛsɛ because of that menkɔ asɔre wo nuanom maa mo nte aseɛ nte aseɛ wayɛ sɛ Mepɛ ɛnɛ yɛwɔ nipa bebree wɔ fie a ɛyɛ suntidi a church member sɔfo maame wɔyɛ sɛ asɔre panyin bi ato ne nti wɔse asɔre no koraa wɔnkɔ aberanteɛ mebisa wo yɛnkenka asɛm bi a Paul ka Ɔse, ɛdeɛ bɛn na ɛbɛtete me ne Kristo dom? Romans chapter 8 verse 35. Verse 35. Ɔse, hwan na ɔbɛtete yɛne Kristo dom? Ti ase, ɔse, hwan? Na ɔbɛtete yɛne Kristo dom. Ɛna ɛbɛtete yɛne Kristo dom. Ahohia. Number one, ɛma ahohiahia ɛnyi mfiri Kristo mu. Mm-hmm. Ahohiahia. Mane a wɔnam mu ahokyerɛ. Ɛma mane a wonam mu ɛntwe mfiri Kristo mu. Remember the word. Huh? The addition. Mm, yes. Revelation chapter 2, verse number 10. Verse 10. Revelation chapter 2. 2 verse 10. Verse number 10. Hallelujah. Nsuo amani a wodi bɛwu biara. John akasa yɛ odiifoɔ John. Nsuo amani a wɔsi nsuo amani a wobɛhunu mu biara. Hwɛ. Na kyɛ sɛ automatically. Bɛba. Amaneɛ no deɛ. Wari aseɛ. Ahohiahia bɛyɛ dɛ. Bɛba. Ɛna Yesu nso sɛ mo ho bɛhiahia mo wiase deɛ. Oh, oh, oh. Nanso mo nka mo akoma ntom yi ma firi sɛ medi wiase so nkonim. Nsuo amaneɛ a wode bɛhunu biara. Nti odiifoɔ John se menka nkyerɛ ne Jesus akyidifoɔ sɛ. Nsuo amaneɛ a wode bɛhunu biara. Nsuo ahohiahia amane a wobɛhunu. Hwɛ honam de mu bi Na honam honam oh, flesh oh, oh, is talking about the satan. Ɔde binom bɛgu afiase. Wɔsi ɔde nipa de bi bɛgu afiase. Na wasɔ ɔma hwɛ. Na wasɔ ɔma hwɛ. Na bɛhunu amane dadu. Na bɛhunu amane dadu. Di nukura kɔduru Di owuo. nukura kɔduru owuo. Mɛma wo. Na bɛnya nkwa abotire. Aberanteɛ hwɛ. Mepɛ sɛ nnɛ meka sɛm de kyerɛ wo. Deɛ bɛyi. Ɛnɛ yareɛ. Oh. Ɛnyi wo mfiri nyame mu. Amen. Amen. Wo yare serious. Mm. Yɛbɔ mpa yɛ ma wo ɛnkɔ. Mm. Wonom aduro ɛnkɔ. Mm. Ɛna akɔduru critical point. Wɔbusuafoɔ bɛtena se de wakɔ bosom so. Saa no. Ɛdeɛ bɛn. Wo nkwa nyɛ o. Deɛ bɛn. Wọn na bɛde tumi Kristo dɔ mu. Gyeme so amen. Amen. Saa no. Na the whole family. Ewu sɛ. Ewu sɛ. You are member of Christ. Good. Jesus. You are a Christ follower. Amen. Say no. Wɔn ka sɛ sɛ ɔsɛ ɔnkɔ a ɛnso yabra gyae. Da hɔ na wuma Christ. Amen. Amen. Jẹ́mi so amen. Amen. Da hɔ na wuma Christ. Jesus. It's better for you. So ɔbɛkɔ akɔ wu wɔ bɔsɔm so. Ɛma biribiara ntete wo ne Kristo. Gyeme so amen. Amen. Ɛbi a wode ka ɛka no yɛ kɛseɛ paa billions of cedis. Mm. Apolisifoɔ taataa. Nkɔmete suicide. Ɛnum aduro. Ɛnum aduro. Ɔte deɛ mekyerɛ no ase. In fact, message no ju. Number two, ɛnkɔ bosom so da, ɛnkɔ bosom so.